so ne osaibu ahima Justina Akosua na manwensem yi mato ne din se ohunte duatwe a wo hye anuanom takra wo gem so bia huwa onyame ehun eka wonko anka me dedeja wo yama anka mawu asa wodome nanso se na animasinchene medane machi kwa echen wisa ohunte duatwe a waye ohun anoma kokone ukwa atifi ko hunu nsu a na oba na afọ bebisa ohunte duatwe so bia huwa kaise onyame ehun opemeseye na osi duamumo okwakuo na afi ade na wuti ni sue o sefuntum wo sane matatwene watu adubone amata mesh ohunte duatwe anya wo a eye minti ade pamfata me de minya bienye ade ntina hoye a asi watadi bebrebe nyina achi woye oho soldom ohunte duatwe nti wo mre wo me ne ukọ na me ne oba na me ne uchema hintasem na me se mada nanso se na me nan gu abonten odumfu kumfu a ope wo nko yem memfa me kunu ntwiraba na wo yi mani so wo nti sei na wiasete jame kwan a na wo san ho ohunte duatwe so bia huwa kaise onyame ehun medamase